Yo, I shall phone you the phone. Me chairman sans mamma. I quite a sentence more your daughter board. Do not become home if you can see ye. As when I sack a bread be a with them, I see only they'll say Abrabo na war bonnet, trying to chimplay pa. Maybe I didn't sabe so na ye basa na jiegu. Na over one or cocoa share sister beer. Yes, sister in Yankopon Kanakuma. No way in a kuma move fine, say, or bed boy a bray. Near the nim ye or honoma ye nim ye fish throw. A better by your home, ye who yansa branty. As sorry, I can't drink. Eddie, actually, sister Yanya, some kids one ebusia, and no netchino, and send be bringing Yama, echo so away a bread, ya brabo. A yen sempi, and with yen sam, a yen tray mussimani and concotti, near Fabi and your futu sem, near Fentu young, F Fabi so, and to France so F. Emma Rafi like an affi share, na subscribe, medium just for, and then an acosia. Add a payan conian concotti, and brasses here. No, Busam say, now a den ecoso. Otunton honiema na unim se otunton honiema enye na am so fa unim de press me enti no beto ana onto na ja ebu wase meto na ode me kakrawa ede e ma me nti afi ofa na afi mastati ye basa afi fiura dynamic me pa chaw kafra o ebra sa ne mai ekosoro na kafra ononum bibi ana ononum tablet bi ana ononum krogen bi ana die na ekoso ana se na wonom hwe nemum sebe asem ne to ofa wadama me to even more to cry mempe because my system is very weak enti se me no more to cry na my emre enti no ade ye hard substances no enko me system okay enti no miss ade se we tramon ni sa na sifoni na ebin kama no da wow enti no sa emra sa na ma no koso no afi edan me dem of adan na me amempram me nye hwe wo dan ni ti dako na efiura no e bai na obi wura dem wo hwe dem sa no se den na me dan ma wa dan ni mutantantan sa ene se sa na tie dia me je me dan na ode me balance e ma me sa atam dan no me han no 700 cedis so se sen na ma me mu 300 Ghana na ma twa be 8 months so se sen na ma me mu 300 Ghana na me ji na me de pa pipi ti na me sori amede dada me na mfo nche obi a me wo me dan metima ton dan no mu niam ni na ededa me na mfo nche sadia nti dako baako madamfo bi a na me dan dem me kwa bonten me ba no na o maame ono maame di nkomo wo efiem ti me ba na me ti se o wadamfo na wakofa na ba betina wo nche no oni dan a wasori aba betina wo nche aduane ye aduane a no aba beji edi eye mu kom no aba beji edi tofa metis asem no nyame anim da na me rehoe enam si ha sadia amenda efi hobi ene metu bata na me de me ho adom akwa se nyame ebeto nsupa ena aja ofa me fa me bag ena me di mani kire sampa me ko mi nimo bia first day me ko da mosque ade achi ana me sorry bet na mosque na no na sister bi twam sister no friend sister abi to ko na me kan chense maame me pacho me free baby na aba na me ba be pepper edi enti no wadama ommoa me na minya baby mfa me tintu na nka me nipa kakra ohwe me din na so wasema wa kan de atoma koma so na me de majew na am CEO na ofa me bag na ode me Kofi ko maame dan amedam maame nso dware of adano maame ne 7 maame didi kama afi ade chi maame di maye ni nua bema osori every blessed day of o maame 70 Ghana cedis baby o bia no nyankopon hira no every blessed day o maame 70 Ghana stabi oh fine sampa sister bia o sampa e kan wasemi se woni ho oton bibi ana oye adwuma bi nipa obeye continue papa bia no mama ye mmona baso efze akwantuo mu sem ya me kai me tu kwai koduru nche ne kom deme na me sofa etita o tu kwai na obi bua wo na o ma nsuo kuru amakra no ma bia sabre wan hia sa nsuo kuru amano a enko awi ya no ti sister bi ya da asenya me nhira so abo ye nua be me to aso a afi ofa na afi opia kodwuma na odemeko okọ ha na odemeko na odeme cheche ne nanfo sisi minua be ma obetena me nchen ni o minua be ma obetena me nchen ni o timene no tena ase be busumi mienu ofa nyamie ni mu ne
sister no wahebi pa ohwe me kama ti na ne ma ohwa ne ma wa amanone ema ya mienu ti wo mu ana ne ma no yeden ebae ti ne ma no bae na obaye sister no kan chen say ese minua be ma amanya na me ne tie ni onti ya no mo frɛ me uncle sa omo ko ba bi a me no omo a ye ko ha me no omo a afei da kro ba ko me wo ha na o test me message say o wan ena me say me wo dem o se bra ena me ko o se ko ani mo ba bi omo ye mo ba money no ko na ko jiska bi wo ena me ko jiska no na shop bi wo ani mo ho franco shop bi o se ko ho ena me ko o se ko busa phone a nebo embro more than 2000 na me ko busa Samsung sa time Samsung o to ma me fi Samsung ne din kakra meka ena o ma me ko ji Samsung no me di Samsung ne bedru fi a sister na say e ya wodia enam wakwala pa obeye ma me wo hanti no me de ama ofa ene menyem free hankoi me bua de na masom sister yi kama me wo wana sister no say o wo hen pharmacy me wo fie o say bra adwumam no e nurse ni nso o say bra adwumam me kwa adwumam a o say o passport me si da bi o say ene agi number we ko kumase adum ye friend mine no offer ya offer me wo ho dance die ni na e wo me phone so ha o say ko offer adum o ne ko ye passport ukoduru a friend me ne no be kasa de ombia no me ne no be kasa offer me ko duru a me friend na madam ne kasa e ma o ye passport e di mame o say unua ma say omo pese omo boa no omo de we de omo de woko nam si yo mate offer afei da kro baako metewa sister be kasa me ho a manfi no sister kasa me ho a manfi no e no say na adena me kasa ho a wonye den umfi me ma de manfi no e no tutine be 3 days time e no ba e no be bo pono no pa me sorry no say hwe me pewa sempa ne mo me de nipa a omu ade de mintumi ne nya den entina enti se sa na obe de a mintumi no nya den entina me say madam me pa cho fa che me minye ebisa nya den ensi biem e no so waka na sa ma de mate eja yeteto de bia na ba mu se de o se ye me no sa na o ye me na de chin na oba na obebo pono na de na wada ache sa ade bibi hawa na nam se debi na ade na mijino obusa me asema me mfi no obusa me asema me mfi no last hour o se na de suban kra na eba so wana me bu na chie na me ka pono no hwim gwan na me wura dem afei o twanten akasa ya se sadia ontimi ne mentina fia because de suban na master tia me da na di no ofa obi a wo yem fomso na nka nipa ekorete obi mpe wa asema a wo yem fomso a onka enti no me wo na afei me ti no masum se die ejimi na ojimi ni sa no ade ho no we hwan anti no opezo ogina wanim kasa wanim ni how onyi nyame omo aduane ni omo ade pancho wo hu nipa wo wurada ni nyina koso otirim me ti no masum ebra me hyedem no se onim no sa be kasa wanim na se wan ka oboso asama ankere na chese wo de sujimi for de me hu so da ade nipa nyame na buo nipa nya nipa na buo nipa of asama na me ti no masum no afei sta no bai no guso kasa me de suban se de mempe hwanam se madam oi amenka no kure bi nkyerɛw me metuo no sebi menya baira abroajo emfa me bokɔ saa o ma betena ma bra me wase a wo suma me ana me dimirika me ye bibia nti wo ka so wonya akwala bia na ebu na me bu nyese me suro wotimi kasa mani mani a me de fa wasem free me soko fa wasem kra fa free me soko na me de menya de menwene me ho na je se ofa de be ya ne se me mo me bu kra sa afu na me fa me bag oboy beko na wo se me ko na me san machi e ba me krum ofa me beduri madam yam pa ba still of frame abusa said me won me friend said dinner temo phone so e say free na kroma na frame biem hana me block you of about 3 days time amani ba me ho so no of anya me animu nie me sunye am say na we de na ekoso yi
Abrabo maame nsa nto aso o de no my hwem enye bibia na ho ejimie anu your friend no spirit of gimilization ene hawo ene empanifo mpo ebra ye nkwada ene empanifo ka to me beti be se wiase boafo ena boafo na o me debia me kana mabrabom se nyame ena ma metiase misha ne me dimi ni pedua ene ma hoden aye no me senka enye boafo bi ne suso mbedu sabre ya ekma brabo agensrepe ene mpeteku Nyankopon fa anipa so ene boa me de besi ne me koka asem we bi e baabi akwa bi frɛ me phone so didi matem nam so ya di ya menya onte ase enti udidi matem kura nya hwe ka kyerɛ sɛ me mabra ba koye sɛ Yesu Kristo no because Yesu Kristo ba asase so no enya ne tene ne ya asem na meka ohia bibi atale ehye kroko bo mokwai ohia bibi agye so okosre me perfume atranso ko asumase ho obekọ na afrumu bo ho tenebra na me nko tra ne so sabe ye beje ne to kora woni bi enti enam nipa so ene nipa ayeye enam Dr. Lawson ne yire oba pa beki so ene menne yaye memma ayetiwe kai ye yire no agya ye ama busua kora wo ba me yeso ofanie Ndiye no kore. Ndiye. Lawyer Francis Opoku oka ho bi. Ten. Enti nipa sa no oye nadwe so obeso mu ansoso no mu yie. Me ade a mi nim ene se Dr. Lawson ompe nipa onka no kore 100%. Obetimi atunu botom ayi 1 billion de achew but who for 1 cedi no one fan mrakwa so na ni bebro so Titia odiye ompe nipa omu ade Dr. Lawson se betna ha ton mensa mame ton nensa mano and be free obedo wa kosi awieye sabe mprediasa yeni ni frani a wakoka kwa yase bofo be so nsa do ba fi akotwentan odo fa as fanfa ha na wani an kairai sister friend what said the dinner tem ana so le to phone ni phone so eti wani so na ayede ovafi me bae na meseja mesebe bibi kakra wana obisi pragia enti no membeje pragia nkoye adwuma ofa na mekwaje pragia me de pragia ya adwuma na ye pragia dada kakra me yen kakran sa famineska kakra na me start e bobo ska no na me bobo ska no wana me sa ko han dan ofa me han dan no me twi pragia ya kakra me boska no dakro ba ko pe ofa me ti pragia mu na me ti masum me ti ade no eba me ti no masum ankasa me ti he unim se pragia na wutwi no e konko bi e na wutwi na enframa fa ho na se e do ko hwe ho a pragia wura de obeba be fa ne pragia akọ na o ma me no bapa kom no wo wana ofa e won so kra se mo ho eka to aso e enti dakro ma twi pragia na ma ye savings bebre dakro ba akopɛ na me de me ko kanche pragia wura se ofa e free nekro me de pragia adwuma de ma jaye se enkola adwuma ti mentwi biem na ja me de ne safo ma no senior o feel me moto no na me feel ne saade de e de ma no na me de ne sika kan ho na ofa me tutini pua afi ma betina fi scanner o me ho no wadi me start me di ne kakra sa afi ne scanner ba be sai a me hu chese me hu de me ye me ho na wo koka nchen se ofa ma me 1 cedi ana ma me 2 cedis na chese e wo se wo sa tu bata biem ofa na me fa me bag na me di mani chere nkrama o so ofa me koye adwuma kakra sa nya ska mo wa dakro me sa tino masum kai say hey
jaide wo ye no waso odin udi agro ubewu jaide wo ye no waso odin udi agro a ubewu na me say na we de ni enti ofanya mianim nukure ni ba bia mewura bia so no ase nipa je me fewo so na dakro ba ko adwuma wura na bai na me susu mo kire say boss adie sei ene yeme na start free ye krum ena me de aba beduru hai enti no adama adie sei na yede ha me na o se sa na me se an na so okay aduro bi wo ho ye frɛ no tamiewu enti no se me kwada mempe tamiewu ni bi enhye no wo adiem na memfa enkyene enwu na memfa nware kakra kopem se yen hwede nyame bede ebeye to fa me starting se me dware saade na afede na asai kura aturi same sori adwuma mu na ye won yesi mampie of am sorry a si aden ma mempie se me prisoner na ma sorry atena adwuma mu asa mempie se adwuma no wo ha ofa metima nante saa akwa bi asoame me ko nante na me duru soame wa ansa na mani beba me ho se wa ba no ma mudum na ba bia me wo no enye easy che ba no atiesi so yes afede ho na na me da na di wa adwuma mu no enkoyie ma adwuma wura no na aja dakro oye na adwen se na wotwe so a obeja me kwan na maba fie asumdwem because obi a me ba be adwuma me ntime be pass mo nyede ema no ofa na wotwe na nduru na adena ties me to se edambo no ye wo poku ase ofa me nanti free poku ase saa ekakakra mama du circle na abema bia na me ne no ewa adwuma mu e no fra adwuma wura ne se oba no na ebodam no ntino se wanye ntem ambeso ni mu a wanhra papa ma na adwuma wura ne deka omonam kwan so chini ya e ko na nwumre e no mbe hu me na ja ofa me no obusam se na den na yo am se boss ni ma de ye den ha me me tikasa bi wo masum na sa kasa no e ba dia ya na me hu de me ye me hu ofa kasa ene no bi wo a otia de na de de anyu no meti wu ni dede ah dede me dede meti wu ni dede ah dede de hallelujah wa frame is mimra won chain Yamie gwa mama ba meti wu ni dede ah dede me dede osu de ni obeti anyuno to aso enti eba sa na sa tene ofa na kasa ni nyemu no etoda se me free adwuma ni mu aya kasa ese ade no start eba me so na ase awosin egume ebetima egume be 3 times enti egume 3 times na but say bibia twam o manim ti se obi di aduhwam pampan atwam o manim enti me pese me hu ni pakora wodi se aduhwam pampan na ide abetwam enti ofa metima di pampan na chia mani beba me so na me wo huram wayira metima di pampan na chia mani beba me so no na me wo huram ti se me ko gina wura ni mu a ya na me pese nka me tia mu kese anase me ye bibi na ebi adekode a ebi a eye me sa no adekode no ho ya den adi kire me enso me ya me hu hwe me timi di me nsase bo me ho ani so se ade na wo mu wa wo tia ho yes ofa still ana antintam na me de me betina afie me tifia me wa me te pampan se ebia ade bia enyan a ebofa nifa ebofa osokra utime de utime fe ofasa me te sa pampan ne na chese accident ebesi estati me te na me nam kwa ho na me te sa pampan no ti me kwa meti machi pan na accident esi ama sebi nipa cry de
ewu enti ewu mu a na masate saa pampan no me na te saa pampan na saa da no so mehu accident enti mama adwene ba so say abra obete saa pampan we bia no accident be dey ebesi enti me nawfo a me na omote sa na me say mimie ma no nye den enka ebi wo ha me kama no tumu a na adenasi to one day me toa na me te pampan we de na eba de din na say ensuo so agugu kakra na me say an accident besi of asame no kase and 5 minutes na sprinter e the car e the nipa doma be segatam of our fade me na sebi me ho ayehu o me nam fofo mu me bo obi anchen a na otwe no me bo obi anchen a na otwe no fe ba bia me di agro no me kɔ hɔ a na obi asɔre gya me be bia me di agro me kɔ hɔ a na obi asɔre gya afi me tenie no wo masum na de na akola keto akra wa start a wo bobra na niema we toto ene ade na wontwa nkwa no so na kyese onhome ofa kasa ne niye mu so no mami nkai asemu eya me start tie Lawson a check akra na ebre bia me ma adwen se meba ha no se ade be chi ama me aba ha bet hwe enti o Lawson fo no mo motetefo no nti omo di ade anti omo bushani bia no wote wa no ho kire na so ofo ha omo ne hwe he ha ho nye de enko kra ha ho nko na ho mo papa bia mfiri o ma se meti baby no mu di nkomo na bia o se he na me o problem we be ko ha na me ko survey ya me ma adwen se ade ti a meba me ko ho baby kro na nipa no kire no me ko ho ade ti a ko am se na ukra baby a ukoi enti sa nipa kro no no ni abusuani bia na ho kire no ana o sore de wo hawako ha ho no bia ni tumi bia na wo bia wo utimi hu accident ne na sepo ni na akeka no wo obi otumi chen enti wo ko ho akwede me se ne me nan ko biem na majai to ofa e de sa be a week ni ofa me toa afede ene no na afi e kasa de din wo masum se ade na ha ho sa akola wa start a wo bobra o hawa wo famu ade na wo ha ho sa ene enkwan de twaso na ho nto enumom ebe bo wa chen se oto na wo ha na mfofo kwa wo nkobi oyonkofo a wo no mo si so a abrabo amobo bebre akọ mo ni moja gisa wasere na wadi ene ade de Awiase na wotimu sa no ene kono ko twa nkwa no so ofa ena me fa ahoma fa ahoma na me wura bush bim na ofa me kono sa bush na me namu no na ye efuo na mai bi teteme o teteme a me kwa na me ko gina adua bi ase wa na mai no opeden wa ha ha no mo enkrofo start wiewia ye no bae ye hia obia wa ha na me watra ma afu ena obegina dua ya ase dua ya ase obegina opeden wa ha wo afu wa ha sede enkrofo sisi tutu ye baere na omu wiewia ye makodi ya ase ye ward no se nyenya me pa na nka wo fa afu yimu a ebia nka ye be fa ofu no efri na ekro ha ye hia ha bi ensi ha biem se wonim na se wo sa si ha biem a obehu ofa na metutine ko drufi fa me su sa ofa metiminam ekwan ho se menam kwa ho na metimu se bibi wura me asa adekro the force wura me esa na adekro aso makoma mu se na se ama me home ema ti o ma eyamia na ejami abun se na me home astarte na me home ntentem me home ntentem ansana abrase ebrase abun se na manisi ayeko won se na meti edwami gigigigigigig afa chese me da so dai no na dai mu no na miwu ase ye yime nkwan afiri me mu na metiam na masori atena ase
metuma da sɔre mɛsɔre na mfifiri ateme no metuma so da na mafa bucket a me kwa akɔdware adwaye a mawura mu no ɛhɔ yɛ kama o ebi amagya bibi wɔ dan mu ana sapo bi ana bibi a me kwa akɔfa ade kode aba no meba no ofa sabi obi ti me anwumre na odidi on fancha me meba na sabi atanta ɛhɔ no ayɛ atantan de wo na hu sa wani so ana set sa ofa enamu no ena me hu okay daim ena me hu sa na ema no na ofa menamwa ebi wo ha metimi hu ade bi ɛwɔ mani so physical na maadwena reverse me say dae na wo so ye no enna abamu wo anisoi ade na wo hu no dae mu no enna ba anisoi over me son dae na obi afrɛ me akyɛ me sika no wa kyɛ me na scan China sika no ma twɛ so 50 ena odi ama me dae so mu no of me da sorry ya na coins sa China sika na de kodie coins ne kita me ofa ti coins ne kita me yet wo di nkomo na me kan kire braba ko se endura me son dae man bi suma me na me ba no wa ma me sika no kra 50 eno se eno nkwa no de ma no so obesa ma me sika ebi 10 ana 20 ayede aka ofa sa me di nkomo sa no obi di aye ne loto number ofa me wo ho na akwa na ba adan a dae na me be kan no wakwa kotwa loto wadi enti no menje 10 million loto forecaster yes eno ma me 1000 Ghana ofa na me no kase sa nipa kro no wo sene fie enti ofa niema me famu wo wiase no enye easy nipa ba ko a emra ade no emu be ye den a me kosusu ho kire no se panyini oye panyini kakra na ofa mete se ne ba wanyini yemfa se be 60 plus biade obitwa na me ko kan chense ejamusa ade si ene ha me boss kire papa na asama papa ne kan se ebe motia na ha ebe motia na ha enti se nyame de enko kye na se adepache a bra na me mfa wonko baabi na me see you mate over ade achi me frɛ papa no na ma be hia na yakwa me frɛ na yere na peke aden a ajamusa yara oyare me kwa akɔhɛ a ofa me kwa papa no sabi na no sei achi abedi fa na chese afedie ano ayeden na chese me de me haw esa akostan obi ene esa dia mento ama asem so nyede enkyere obi a ogo ka kire demusa na no chiae ofa na ye de obeka kire ano ncha ofa ana ye de kubaru ofa na oni me ba hai metika mu no metika mu no metinu masum ento pa se de otiti obi a wo daachi yebe ma wo se wo na wo beye abusuani na ti yebe ma wo yedi esafo ano enti o kwa koton nsem wo abontia ma obi a te wonka o koton wa asem na se daachi bia obedi yie na se wo na ma na edi ense point omuni mo bi omode boa o sanko to fa yeduru offense kode na driver ni gina na obi muso mbedwon so fa hono kama adwe ya asesa na me se dabi meko se na sitie bia no ene ma me nko na me hu se mako ena mako dan se ma anye bibia to fa me ba no amane na me namu no na enya ije na ofa na me tie wa asem o kan asem bi emra me ba no sa asem no be si mitirim emre bi o kan asem bi se wo wote ho no sabi ompenipa waye odadaafo ana ompenipa onka no kure nemom sofu obo sofu ne din ese sofu we wa sonahwe ena wahu ena wudi ne ho adanse ese oye enti se wudi ho adanse a eya adepa ena wudi ho adanse enti sasam no ebe si metrim no nam se dabi e wo semeko na sede ofa wose adi adanse ni oman mu obia nim ofa Gyimah die me de masem kodan ofa Gyimah
nyame no menya ahoto ofa emra me be duru ha a me start fra bronsan no na me honam ni na ye menunu afi me ametoa na me munu me kasa ase me sunsum kasa kire me se enne de oje aba enne de oje ayodia ofa emra producer frewa o kasa enne traffic no e chen da ni na no mete wo ne ofon no so no ofa arechichire ni arehemu bia menyae no na obia esi foma na mehwe se ofa na eba ya na obi chese obetina ha wo kasa na mehwe o san na se enne de ma share ofa nyame be na mo ofa so amane manya ahoto ento ofa minim se nne nyame atima mamatima beduru ha de inshallah nyame nti ende manya ahoto tina ofa ma asema me de no se ne ogidie tie no enye saa emawo amen eye gidia namo na yitu na abode nyankopon boy se yensu se yemutia se yesaman se ye ne etie bia no ye kokko papam se enye bibi na hyase na opeso ha ye nua bemen mi baby sa ne nsem bia hwe me pa cha wadaroma efi se ususui odo ho akohye tumi bia se over memfa me unko share tumi biase na enam se saade no eba me so no na me kura me pese me tu anamo na makote se a spiritual problem na se afede e the pressure bia be dey aba beto me so ntimi me tu no minji ase na ama minji hwe kura nye dey eni me de no anse me nam wiase na maya tenten hu na me nam o woye wono maame no papa di nkomo abisa wo wa wose omo wo no omo antu anamu bia oguhum koko ova meka se me maame de onwui owo okay nemom enya me maame na tete me nana ena tete me na me nana ne nkasa ye mu no o kire se o temi firi me maame nchen enfie nan no o temi firi maame nchen ofa mare hosem no aboso ne ye ka maame de pa ofa me ba wiase menti onya bida kafra nti bida enti no me nana na tete me at the age of 4 me nana no so no enam se we no buy no wanyini sisi akra me no kase 113 years enti nensam ase onene di nkomokra ensisi so no kre enti na mentimi ensusu hu nyeden enkyere no ensusu hu nyeden enkyere no enti no etoda metimi tena se din se senka me maame mpo ha na me susu as of I think say wo me ma hu me maame premier oh en premier no metima ka se na me wo be 14 years na obai ekrum na aje me nhyeda ni maame dobia nhyeda mfa ma no ntino obai ya ka se o maame aba no brabese ne ko chia o maame no eno aze me ko ya me ko ma na kwa aba ho ye nyame ado me hwi mu kra de because na me nhyeda ni odobia because ma nya maame do fa eduru Mother's Day a bitimi susa sema hu pa se obi ekura ne mansa occasion day ana normal day ana se mehu se me Kofi na me yonku bi ne maame di nkomo no mo sere o maame se ya na wo ka se wa pabro ho ana na se omu di agrofa na atumi sun ene adwadwo timi sun ti atoda me tu odi me se timi maame baby otibia nti otimi didi enom eda enye hwe baby onyina duro no wo de emfa ne se o maame ni ho ana wotu kwa akra ko ka bijan ana wakoka buruchiri eno wote wono obo no brother so obo no wo de mo fie nkonya ho ye ka se nkonya aboso mo fie ho ofa debi boso bia ni ho debi ofa o papa ayo so otenenka ho no so asemo ho according to menana no enchiremu amena anase enkoma amena na me di ye ne se osha me maame menyinsen mu no no obi ena nyemme ena onse
mina na kyerɛ sɛ mina na bɛma ase enka ntete na akɔyɛ ɔhyɛ so yɛ de wo ma bɛma we yɛ de wo ma bɛma we ɛna ɔmode me ma me kɔma bɛma foforo ebra no onyim no ɔfa nya mmea ne mu nie papa na yɛde me kɔma ne sɛ ne ba no me no ɛnyɛ me papa no ne yɛkyerɛ me sɛ na ɔno maame wo hɔ ni ɔfa ɔnsa me ti ha yi ɔno ana wɔ fie pepepe bibia nsesa enti ɔfa emu no ama mentete no me nkasa so ne nie mu no me na na kyerɛ me sɛ emra mi hwa kakra no ɔmode asɛm no kɔdan papa no sɛ se ni sɛ de me si kyerɛ mu ya ɛne wɔ hɔ na papa no sɛ ɔno nso wahwɛ me ɔwɔ abusua ɔne na busua ɛdwene ho enti no emre pa mu no ɔmode anu yie bɛde ebeba sɛ ne na saa anu yie no bɛba dia enti ama akɔɛ me makɔka mfimfini me a mentimi nkɔ ha me a mentimi ma ha ɛna menam ma ya tenten wo nti sɛ emframa bi ɛbɛbɔ bia no na ɛde menam ti metoi menni sɛ me de me ya akwala mentimi ntwusu sɛ wei ɛne me papa ana wei ɛne ma me na ɔno no ɛwo me na ɛwɔ sɛ obɛdigina mu sɛ o papa nie na emu mpatade bi wɔ na asɛm bi wɔ ha ɛwɔ sɛ yɛka yakɔka ɔno so akɔka kɔntuma yɛhwehwɛ ne baabia yɛhu na kyerɛ kwan enti na makɔka nsinsɛmu ɛna agya mede nam abrabɔ nim nti ɔfa megye di sɛ sunsum a ɛyɛ maame ne papa sunsum a nkɛwɔ sɛ ɛtai akwala bia kyima ne timi bɔ ne bra yie no ebi nni me mu enti no menam hɔ kwa enti no sɛ sabio mframa bi ɛbɛbɔ bia no na ehu me afadeɛ ɛne sɛ ɔfa ɛnɛ awie me sɛ ne mom me gidi sɛ nyame nti enema be pie hai empo sɛ anyɛ sɛ ne mesi hwehwɛ no mpo a ɛnyɛ te sɛ me dada na me nam oh yeah sa Abrabo na ukomu no de yes nyankopɔn bɛsuo nyame nti efisɛ eduru ba bi a enye obi tumi bi a wo na nyankopɔn asɛm udi so a asɛm no abedi ne ho ni Bible say yen pay mu nka ye bone ye vum so ye kan fom so no a awurade de be kyeye obey abode foforo for example obi wo si aso dem da nanso nim se Bible say entu abodo ngunsuom oye papa nyame be kirawo oye papa sa da bi odore di wagya no nani oba abrum no ye nsua se opese onyini cha ankotena twa mantes go bompaye di wagya no nani panim bia o che obi abu no obegyina che enti ade bi wɔ principle kyerɛ nyankopɔn de ato ho udi so a awurade bɛboa wo na sɛne nsɛm asi ahyɛw so aba beduru saa brei na wopɛ sɛ woba ha mpo a yɛ den na nyankopɔn bie kwae ɛnnɛ amo aba ha no ɛkyerɛ sɛ bibi foforɔ ahyɛ aseɛ bibi foforɔ ahyɛ aseɛ because sɛnea wo ka w'asɛm yɛdeɛ ɛni hɔ sɛ asɛm no yɛ no korɛ paa wɔ ne wo kan ho a obi a otie bia nim sɛ ne yɛkɔ so no bibi wom ɛnyɛ anikan bibi wom kɔ baabi a wo yie die ɛwɔ no ɛkɔduru baabi a mo akɔyɛ yi a na honhom na sɔre wo so mia ɔpani na asɛm no ɔka mem ne yɛ adwene motia wom ne nti a meka sɛ motia wom ne sɛ yɛne a yɛtwa nnua ɛwɔ kwae mu no yenim sɛ ne kwae mu asɛm sitie sɛ onam kwae bretuom senti bi wɔ ha ɛte sɛ spray senti a wasa iso a wonti bi da o kwa bon sɛ ɛbɔn hɔ na kyɛ sɛ yɛ papa no mo tia ɔmo hɔ no no menam ka kyerɛ wo ɛna wo kɔ so na duru baabi na wo sɛ hɔ ayɛ nyunu hwɛ yie nyɛ sɛ wo nyini bɛmene wo enti nia ɔka no minim sɛ ɛnyɛ kwa sɛ ɛwɔ sɛ nia ɛyɛ no no yɛboa no ma ɔyɛ sɛ adwuma no ma no ho tɔ no abia
adwuma soronko bi wo ho a ye de ahere nsa se onyeye e wo se ye twe na adwene etwe ne gina faako na otu ho anamon se wo se ye pafiri no so no nya nasomdwie nya baabi ware na one ne sha Abrabo ase a eno so ye beye na menua ava karo kreche damfo se damfo agro sa manu nam de akana ne ye no nye easy sanity but winim se ne tie bia ya nkasa no Yakopon de asidwumadia no enso ye wo mo nso a omo wa ni hunu hunhum ko akire eche yen etie no ombekasa odifo paanom ye no ombekasa na ya hwehwem ne ekoso no ne apen ne duagudie e de amawo na ade asedan kanyame e wo ho ne se ye dwumadie onya tu anamon na beduru ha oni paduam no okra mu no no wanyansa nkyerene ye nua ba bi oba ha no ntimi nda odai ma afa ye konyane na nopa e kire se Nyankopon e de afidie yi abeduam emamu se wo a wo pe nye nipa nyina na betumi aba nemum omo Nyankopon yi wo omo se obeju omo nkwan de enye deni a ombeba ha na omo enkwaje na omo saka menua ka wakoma to ye mwate fashi utrim se bibia be yi ayi enti se okoye nene saka sa kire obi a ka kire se Nyankopon ti ase yi mi wo gidie se bibia be yi ofa yi kra wi yes ze gidie kra wa na odi wura ha no ano odin papa ano odin nyame ti ase mama Estina ofa enu be men ofa we emi hunu se wo wa yese esimisi wa share honhoma o esimisi nu akwa mi hu no o esimisi de debi hwe hano esimisi wanu madurawu esimisi wa yese we ni mayi hunu se eya na enyekwa na niema en kasabi ehu ekasagu ni pasum ena obi so wo ho a wo fa se de okay okoye die mu a na ade na gba to agu isesi mesi de ondo on papa hweso obi ondo obodi pa wo pa na wa ha dan na wa tompa na wotumi akoton mpa no wotumi ni TV akwesi awa wo se fio wotu beta akoba bi foforo na eho so koye ni yedie ba ya ade no ato no ho amana koye ni mebi ensem fata ewo ho oba ye nso sese yi frɛ no a eno nso saa we mi hu ni se wiase bibi wo ho bibi wo ho ankasa nti se yi ni peye ye nam hoi de wo ye bia no ana obi kwoti bia bi mu a nsu nyunu no oh yeah so obi kwoti bia bi mu a yensusu enunu no na mom no so obi so kwoti bia bi mu na ye po obi so aka kire na yenhwe obi a obetumi abo ayen enye ni pe nyina na woko wasam kire na otumi boa wo otumi tuufo omo akwankere na ama wotumi edede wo wotumi se wa won twetwede papa na nasam na sai besusu se wakwete se achechede watu kosua otuwie wakata so woko nti emre no so na se wo pai a bebi obofa bi anya nasam eno no ene kugire ne maame de no so no emma edru baby a yi mistake bebre abatai edru baby a yi mistake bebre ne maame te se achichide a watu kosua ne wakata so wogya woko so bapai so be di pe pie so be ye dan enya nasem okay wafa emma yenya abadaye o kasa no o se oti wo no ye kama this day onu no oni Mother's Day bia o enu oni Father's Day bia o
nti onam wote se atentehuro enso nipa na wo no oye nyankopon body nipa na wo no nti se wo be wo ba na wontumi ma akola ne hunu ni gina bia se gina ana fa ha no eno so ahomtie se o se ne nanan hwefie ne nanan yeduro ne nanan national bepem sa brei ena asoche wa Abrabo mu bia ebono adinti o se ma ne basa sanka oni ma mi panko nya papa ne ma mienu ne pa mi ne didi ba asasi so sanka oni ma mi mpa enko onya papa o ma mi de wuko the papa nso wa Abrabo fafuro no ye de wuko ma wale no wonim se wa fafuro kan kore se o papa de ma wale na mom ma fafuro afuro ni esimesi dia fa ni rade ma no nko behwe no kama mi ni ho a nka papa wo ho na hana wotumi abane de isiran kanyame se ne ho beto no emma enenne kese na sumu no se ye ne papa se ye ne bone no etu betwa ama nado no se abrantie sei obetuma ye adwuma ne watena se abobra emma no so ne nije ewie ne pe wo fa me da se yeso ye da se pa Awuse yakakoshe video no aba yefa we efanya futu sem yenhwe ya Abrabo ye niam basa bi wo hono ma eka ho ena edi yenya eka ho ena ya Abrabo aye bo ne ehu so aye tese aye basa edi ama yen yenhwe ya na montutu yi bebi a enwase ye kon enma yenya asoden ne yenko ho yensonson ye ho na se obi ewo pepa ne se obede obeboa yen a onfi na komem no fa moa yen yefa wenya futu sem ye nua be mei waka nsem bebre na futu bebre nso ena ewom na ye Ankoana nso Ankoana nso de futu bebre nso ena atodwa enso yefa ntu ye ho efo because Abrabo no enna form sakeke ahana mdu besi like na fe share na subscribe midi ede nana akosia ade pa hanso se na munim de dana emergency Ghana TV abusia na ekoyie ene ne ankoyie no na mo de ache me afi nsuma me sanso na mo asese mo je bre na mo hwere na mo tie makrawa na masanso adamase